na so to me no nkonwa na honhom no amma saada na se tu be me na wadodo bibie nyanka nyina wura nana me huni a menko na me huni a menso me huna bodina me famma nana nyankwada wadodo bibi nyankwada na se tu nyankwada opem so asante man nyina wura nana nyame bama wadi ahini na cha nana nyame bama wadi ahini acha na setu bema na nana ya do ho ahwa ya hu otomfo na setu onyame kase nana no mkonwa kasa nana mini sheka papa me man sika abedi amana sa na me man ntoma so abefira amana sa nana ne ameka chewa ni so nyame mu ahini onyame mu akwatentene wama nyini cha wama wunyini na hu na nkanso anu nyina nana pia na setu meda wase nana mama china ona no mu adwiri ni ne mama china na no mu adwiri ni mama china no mu adwiri nana fie cha na cha buru wampem wunyame akasa nana no makwa abra kasa mo wala wabren pa wona na no ya da wase